to me bi wa brabomwa la me kan se message o sisiri please obi sisi o sisiri bi sasa bon sam kura ne bawu yura hin pi to da bi a kire obi pira ansa no ate asem e koso de to me bi a obi mbira na panyin ni ntini hunu ne e koso no on so bo ye titi pie no so ma me ba na mu mienu mako no ba ku mpira ya wan kan tima ne na no de be kire ma me ye de ebim dia ma no muja bana ni achi wa muja bana se hu se kutwa da wa e bisa se wan ni pira akure na fe di pira na ko twetwe nsem esese be nyina se mpanimfo wo fi na da bi akọ mpanyin e be ka se o pe kasa do a to da bi e pra uni aketoa na ma me mfrem na fi hu se huru bi ni din bi o de ma wo no se beta pra chenye da me ka kire matwefo a wo kuma si asante ma mo mutie ne se ni akọ di edo wo no kura wojo man na wo ko ye na wa ben wo no a woni ma bo pro se do kono no a ufiri se hu ode nche wo bia no wo ko no ko bre no ho ase na dadie bi twa dadie na abraba ye bo ni ase no so obi timbi na hu pictures ni bi ona e nwa asem ba ma mfani ni na nguso mu ni evidence na mo ka me mpem nkomo sa wo because me timi megina ma wo a wo de wa SOMPA FM na wo mu so ye be ma mu aye dua me yetime di nkoma ma na usuro bi because mo trese langard for aba o ma hu picture ye bi re tre metofo bi e ba ho mo di je picture ni na wa kire usuro so be ba ba mo mo ja no na me ade bre me se me nka na munya asase e menya die no me si de agoka de amamo ye tie nkofo bi bu mu kwase abuo ni firu a ye wure bi kwa na nyimre mu kire ye na fidie da ndidi na mo de kire na me na jinjam ne se masase na ayesi mosuma ma mo ne ma bebre be di adanse amamo no mo de no akọ konkon ho e na sebe mo de aba kakra na mo bi ani no wo fa mekwan ebe komu kina na ntesa mo be gumu wo fa ani mo ase na ma sore na moko etesa evidence ne wo ye nyina so ne mfa nka ne yeka ebi na maboyi eye metwoni bi na kasa e se wa opesi wo ye be ku ato akone sa metwoni na ne voice no ye fere ne se wo ne hwan mo yi ne din afirim obi anka na asem eno anza record dem abebo ndi hwan ba umiama hwan ne sa be ma no asebita flat on dia santema ya be ye ne dia sisi ye no a ono timi kan jo tumfo ade hye se mamu nsi asase ye wurade agya mo so na aba mebo otu aku a sabi ye wuro pinso tumfo se tu beti kasa we no ahwe se ono na ade hye ebrama awom no atwi na ni se sa ankwase asem we enkoso wo no ni ye wuro oto no wayi nani abra woti asantena onim se ade a wo kiri kura ne se abusia mu mma be ka won ho se obi sisi obi bu ye kwase a ompe keni pe wo ye tie mu men mamrantie wo mu na wotu fie wo potoso na obi a wo mfiri sa akuro nim so wo ye ohene kakra kura ne ndi wabo awura wasa asese to na se we go firi bo amtie mimi fie ni mamma bubuzu akura atanta wo betimi do mema sema ba wo se na de mi wu ana de na aba udim fasa de ne mami fie mesisi o sisiri please obi sisi o sisiri bi sasabonsam kura ne ba wu abrabo aye bo no e danse bo adakure ye nyina e beko so dwale ahaban bi no odi hunahuna wa unjira ahaban dwale wo ya kan ni ba en haban ye dia ada na de onwale bi mfa meje ne ye wo dia na we he obi a pagya da dia obo ya ade ye wo dia wo se wo je afiri nsem se ne se ho no obi mfira busiam o mfiri kuronim no no abetena se ye kire mu kura wo yi ne ho afiri mu kura se me de me tese obi aton ade ama obi na nya ne kwan so no no a eno na ya na mafre na ma kire se na we nko kwasia ye wura ahene no odibi ye wura ahene no no wodie no odibi wunim kofo bi ahene mu dura omduru manhia bia no maka o ma no atum a mo de pone getua bi mamu a abraba mo pe bia na mo de bo na ne awo kan ye no kore na ne omo kan ye no kora ena dia ewura sase da ba bia wo na ye nyansi hene no wo akoda ndam a wo je ne obi nya nim ne obi nye ana na munya ska kakra mu ye dwesa mu na ya na nyame di hia doto mu kra so no mo firi ne ni pe firi bi wo wanya mema mere ya me kan we mu ni hufuo no me nu nya so na matwo ni ba me mu biem ena ma me mu agrada wo kroma bio me nu nya so na wa ama matwo ni ba uni ahode na me de matwofo ne me ka chem da bia ma mu ntie ebi na so ku acheche mu gudem no wa bo afadi asempa ma wokuro fadi asempa ma amanfo ufiefo na fadi asempa ma enkodwu obi 2 million 5 million ne nkosisi nkofo na nfra wo so ye be ma wo ye o mema sa wa santime ma akire nim guase na beto ye nim nkofo bi wo mo ye sa de ne ebi awu adada mu nyina nti wo ye de na akọ hunahuna abede wa we wa afuo mu no na de na abenya
be me ni monyamfo awo odene ugwunu na maame abedo we ya ne ho po na okira ni ade ze mikura tu agya maame abedo we na wo benyini mpo agye ana fi se ka mo ye kwase ya ana nsu a wo tra ya nsa na wo kɔ no bridge ahodo a wo twa ya nsa na wo kɔ no wo wo ga so mo amu na omdete wo sa abedo bi ntina kurom nyamfa kuro nche ne nsa no onhwe so ana meduru mpempenso so ya abrante wanya sika wo ton nsase adi enu ntu afa metwofo na musumu ni tirenti mo atena ka mo atena moto atra bridge ahodo akɔka abedo wa ti go afiri mura mu se o mra fie uye ma nso so otra nsuo na kɔye no mo ana eni mo ye o mu ndia nanka nsuo ni yetwa kwa asase ne so na mutimi twa ba ta kurom won nsuo nyane ase o mu hu ya fa bedi mikrom bedi akona ya ade ikokotie nsuo be board ya bia ma won hwa be nsuo no be dan no ne wo moto so ka awe wa hwa ade abepini wo ya titi kuro bi ma se obi anya tumi a wosisi obi ukoto se mampani ya ade esesi a won so betre wa aka bi so ameboaye wono oye ho president ne yamfonzo a muso wa ameboaye muso nya position gitu bia disisi metro ni opaja adade ntimi ni asem no koda mani nua wosisi no ohina ye man ba bi so wontena wosisi ne manfo oba abere wa wo fie wo bu nkofo kwasea ndi je se hwan ne mfa de nhye ne nsa no hwe so yie no ukura din wo se edu ni odi kan ye nim ni obaye ye wo se edu otoso mienu a na kiri se edu dia na obi mi asante hene ye nim ni awoye modi di hene motia yetimi nya ye wura kasa twitwire kofirikwa mu bia timi nya asante hene kasa twitwire mu montuma mu za ahemfo enyina enkwan enkasa kasa de ne akokodo kasa mu mfa sa metofo na mu wo no nkomatamfo so se mu nkokone ya nche se ye wura wodom se nyansa sam de mu nye kire jimi ye to wadi nya de ane ye fa eno gwa na mo pe ade anya ne de ane wo fa de wo ho anwoden ewo nipa se nkoko nipa no ma ba bi tena ye na wanyansa ase to die no obi di na tema mutimi tena ze we ha em ye no a ma ni monyam ekura ye wura na ye ayera wa santimam ne mo ye oke mo nko se papa na am ye bibi di ndi ye sori akon ama no kuroma de nya su obi hina ensa ase ton so bete pa se bibi ko so kase wa santimam ni aga se wo hina so masi na asori se wo kokodi na ma ye wura na nke emfre no manhia fie kura mo na bazo se ah me nana mate se de bi ye de ma we wakon a kokodi na ma ni monyam abeka santimam ye ma wo do bia wo hina bia ye bibi abo ani kurum buda e wo kuroma mo hina bia nya bida nanzo emu nkofo nkwase aye madodo nya mobo se de na obi aho aye dene zo ohene na ode nkawa gugu ne nsa wa bo ne ntumam endo ba me hunu zo oye ohene wo fie ye nyina me na nanom anim na nyam ye ni fira de up to na mi krom go so proto de ma me ohene na de che me wase me na no wakokodene wa ma go so anim abanyam difa ne bosesen wo so ne da ohene ne awo ye nie wo de ona nanom de yakura na wo ton na wo tire ni ayo na na de no woton ye be hunu bie no ka akora bobra ketu bia na na timi to nzafro ma husu ani da ho personal mienu bra na mi ntu asase so nsama na boss se pe ba bi da na man kan tete no nkora no bobra tu boss akora ketu no wo na kura asedan bi ni wo si bibi asiso mu de na de e ko 1 billion ne 4 billion di wo pe bi afam brandi no wo nim se obi kura bobra wo kuro nim na mo tena se adi hene wa asante fie na mo ye do betra tv so wo hene anka asam to ye ne a ye ba wo naase na woni hobi na nko atie de yi atoye na obi anya asomdie na ne de na nteza na mom tuma na ba report no e wo radio station no watena se antimi nso obo asami na adura nim guase e bre ne ye wura ate na otumfo wo ye nya no ohi obi a ne dimina ni dibre ni position na ho brase na ode ade agya na me na me ye manje ma pa panfo bi azum da bi agumani ma se ma mo pe ba afam ye hunu ne ye gozo de ani anim guase asa amoti asantimamu a imaton adi obi dia maje me mfa ma no enye ne dia ne ye wa hemfu bi so wokromu a wo na ben ye wura na ode hie no asan lai no ma ba ho na ode adane akwantu obeye saa ni ye pira ne de hie mfa ne ho enye na sem because ono ne koka ye wura beti ongo kan ye wura ate no watwi na ni aso ate aso wonte aso support ne ye koso aso won support no ama na de hie na won twetwede saa eduru mojagu a fe de no mbia koto ye wura nim etu ogina na anyina pe na mo de abodra keka ni fia ba beka ni dini ma de ne ye kakraka na fe de head adane akoma no se no ya na mo peni ye o se ya na nanim guase na mo yoyo ebeba mo am nkurobom sigaja be kasa mako muzuba mpone no mudi TV as na mo mpese ni munyam beba gofo akoko de na nsase ato a ye wi anim se enti no odi asantemani mpese o ye mistake bia asantemani no mudi ye moto na mo je hu sigadie eno ana hia mo ngozo
tina munyina munase adufudufu zedufoje adum bone ye wo mutirimu ntino wo se bi wa asumdie bi ni asumdie wona adwene papa bekoso anya asumdie mo am so mbezi sinipa de ya sama amoma ye nananom omo madika konflam wanwan wasamado na munko nkotonza asini ho kodutwa prot cheche obi asem kodi ni ho se hoyo station kono akwa ye sa ho na minim sa sante yene se pi kura atofo mo ote dina na aso eda fom no a ema bibi ato asantema mu a wote no enumire minim pote pa se asante yene ne se kura hemene minim so obepre no ndehie na bedi se na asem se ekoso no amwani amra ede anim guase ba minim se ewura bete ne no wote ne se okura din wo se tutuli pepepe na no wan va anya de pa so bu ha wo asantema mu wo se tutu obi asem godu na nima no wanya asumdie wo se tutu ntokwa ba no wadun gya no se adi ni bi da so na ade o de be so gya no a ugodu na nimu ha udi no atira ze ho ade gronti anya se adi no ni ade gronti ade di ni bobra na ade bo no ugodu na nimu anu atira ze ohunu mere wafuo ya ni wagina na nimu atira ze o man anga foko pamo mere wai ni wa he ni otum fo de be ye ho no wa ade o de be ye ho okay papa no ye mere nti ade ya no zin munye de ne se mema na mu bebere manyini ye de ya mu bewu befie bi wa wudi aye de ya bewu gina za be ma na fe kokode na ko wanim dena munyina amototo ma din aban musa ma se bi do ame anoma munim yewom mo atrante na obi wom ka afuma ba dizeze etna ya se ne sa de ene se abra ya bibire mu fo twedi ampo kwan ofa so di jaye se ye nsom no ye haban ne ye nananom kwan so ya diada na we ya ma ne tena ogura eye ne wode ye kire mu abra mpanfo mani afie misi obi sisi asisi bi e dan se bo wan de do beto adakam wo beko ntini se okun ade pa ho na nananum bedi de na wo kokora nananum e won ka ya afi bia no wo mbedi afinhana ama bia ya fa ya kono aka se ye na bi na be ye de maye memo onipa bi nsisi na metofo ndo mo nya saa na de mo mfuru kan trabe je wa santima mu nya no mo mo saa abra no a na nyame ne nananum hwe o mo yawo